14-year-old boy UK ɛhɔ de wo no ɛna ne wakɔpiem ɛwɔ my Ghana mu abusua na ɔkɔpiem o my Ghana mu no hunu sɛ otimi ma UK ebiem no wɔtimi agina so atrotro emails a report ne papa ɛne ne maame sɛ ɔmakɔgyae no asi Ghana ɛno enti no akɔpiem o court na hwan ɛna di nkonim ɛna hwan ɛna lusuye edi no ɛyɛ adwene pahene aka Enkratamu King Kong bema yɛ fa ne yere anim enye fom tap send edwuma de ko maso yasene yusu ɛyɛ app no fa send diska efiri amano ne fa kɔ Ghana promo code ɛyɛ adwene pahene bogum na benya discount Anasboy Enterprise be your POPI the edamount na Destiny reference still trusts so aboard down so edamount data smart pebi na fa siudan abusia yanka se ne tua ɛyɛ abrochire nkura ntete ebi mu yɛ nkura bɔne ebi mu tie asɛm ebi mu ntie asɛm na wei ɛna UK e wapa bi ɛne maame bi first of all adwempan ne bɔ mensɛm ɛdema omo meki ɛyɛ bold decision take a good step omo so omo ba no omo tu akra ne fo a ontie 14-year-old boy ɛna papa ne maame no ɛkɔ agina ɛfa one adea adwene adea ba ko sɛ daache bi ye bɛn wa hwe a na obetu ye so sa na akra ne 14-year-old boy yo ɛd no hobo ɛyɛ gang asa gang no wotimu se enkura bone pa te se etuo nyina no omo de e training na papa ne maame ne hu se the way omo ba no start epic life bone bi no so ma hwe ne yi a akura no ebedu abi ida se omo hwere akura no anase akura no ba kwa kodem anase akura no mpo no ebeku omo afiri wi ase omo na wo akura no to mo akura no tutumi wei ena mo tu akura no fo bia akura no nya de entie ena papa no America se da bi ye mra fom ne na da abofra no ne fa no call my Ghana se ko holidays ne ko duru Ghana ne aka kire nse esi a Ghana ne aba beduru no e bia tena ha ye nyina ha ne betena ena papa ne maame ye kwa ha ye ne akora nam ha akora ni age abusia one day akora nda sole ya na papa ne maame se an esi on besa akora ne de esu atwi kasa tenie pa o twi kasa ntesi ano o ma bedi 3 months te 3 months on baba bedi no on person mo san ko back to UK no na akra na te etwi kasa ne ye ti sa de on person de ko boarding house on akra no ko so etwi kasa se na be ya time no so mo ba UK na o ma ye de akra na te twi kasa ne ye akra so yo mate se ono de onim se na papa ne mama ye de epena asem na o to UK too for wuntie abrochire nkura wa wo ye obata bia no bra na we se video we na tie mu nsem we no mda akra ko boarding house omde no ko ye ko sra no ba ko mienu pa na papa no amen ba UK back o medu UK no ana mo ma akwa na hunu se enkura bone gang bia do ko dwane ye ensanfum bia na wudie ane tu for won fa no eno nti ene esikosua efie nyansa kona kosua efie nyansa Ghana ye betutu ye Ghana be chewa bia ufire nti ne wote Ghana enkopem se wo baba fom nkopem so papa no maame ye betu for betie no ansra ba UK se wuntie dia abaka Ghana ho afedi akra be hunu mu no kre no ena akra no cheki internet ene nam for no chat ya no cheki a society bia charity home bia mo UK ena akra contact wo mo no say ono ye wo no UK okuta a British passport na ne papa ne maame ada no abegina si Ghana eda go to boarding school o person samba back to UK to mo ano ena sa charity home ho no omo choro papa ne maame no lete so mu hia omo no bo so mo ne omo ye de kasa na omo ne omo kasa ne ntiase anya adwuma ne ko pie mu court e ko pie mu court no judge na oba no yo ba ya me nhira judge no emo papa ne maame no e ho na abetinsem we na judge ne bu so omo se mo nkure mo ha on say papa ne maame nke de kakese ba to omo so but judge no eso ehun so ye batan ombusa papa no amena ano asem no na papa no ne yere no se akra ne ye ba no enye se yatan no ye do no but akra no ade no akobo gang bi e UK ha ena su mo amunim e UK 1-2 ne ebo obituo 1-2 no obi ku obi 1-2 no ye sente ye mpese ba no ba victim nte hunu sa ade no ye tete ye ba no efre ne tena ase etoni no etu no fo akra no wontie the best way ananke beye eno ane ayi
ɛno nti na yɛnkasa na yɛde akora no akɔto ɛyɛ boarding house sɛbi yɛde akora no kɔ Ghana no yɛnya no kɔ asaa sɛ yɛde no kɔɔyɛ no ɛna nka akora no nam bankyere deɛ a fine ɛna mota blɛ mu yɛ but akora no ɔda school mo de school number no nyina ma judge no ɔmo anim wɔ na judge no twa school mu wɔ sɛ akora no o school say na ɔmo sɛ pɛn na judge no say asɛm na akora no ɛde baayɛ no ɛne saa association de baayɛ no papa no maame no mu de bem 100% because sabio sɛ ka akora no beku obi a anke ahwere nipa nti mu na mu nim akora no suban sɛ mo atimi de akora no ekoso nkofa ɛyɛ mo culture efie ntetiyem ɛwɔ Ghana de a mo yɛ ade nti na de papa no maame no ɔmo adi kusua ɔmo nya gye pa nti wei age na so ama papa no maame no ɔmo no sɛ mo atɔ mo aban no sɛ akora no despite okuta British passport no sɛ akora nda na gye ba fie no papa no maame tura kɔfena ba sɛ papa no maame no ensensan yɛ de a ɛne sɛ akora no 14 years old ansa na wo beta ba abroche bi no na wonya 18 years nti 4 years ɛwɔ Ghana wo de ba sua nyansa eti wangasa na akora no sɛ wobatan wa ame wobatan wa pa o yɛ kyerɛ nyansa na yɛ protect wo nkwa batan bi ata abrochire a wo ba so wodene obedi nyamra asɛm obedi nkwa asɛm no tam no kosi ɔman Ghana mu meka me kompo kokwa efa akora no nkokuro mu fa no kwa akura ase typical village baby ba akotena no entontom nkɔwe no one entontom nwe no ai wonya malaria afa no kɔ hospital yes mane nso na pampam ma akora no enye won sate so wo we nchewe ene gari na adwene mra fie meme ba me no tikromu a na sɛ otimi fie nko ade a na sɛ wo so nyansa na du sa teenage age no na yɛ sɛ obe begimi a me no kɔ Ghana na oguso nyansa na ababie mu a wo apaka asɛm abetie wo ma me ka asɛm abetie ti we de kudos to your mama ene papa na mo UK mu take sa decision no akora no opon court a ɛyɛ nipa bi bua no man kodo enyina walusu case no walusu because otimu sɛ sa reason na papa no ene mama de ma judge no eto judge na akoma so aba ne papa no ene wada ya fa ka bi amre no nta akora bi papa no wo ne bia no ojimi a back to Ghana. Yes, because say papa no maame no sa akora no kwaka se wo nkokora na no mo de kokora na situation betu asa aboa judge no ebetu am yasa no akɔ Ghana so kusu nyansa because the way is kunkum pa brof the way amanfo tia te se edi bone no anu odene ya na abrofo ntafo no abrofo awofo no abrofo na omo no sa bio adwempone wo mutirim no na omo ede ebetutu agu ye manasum na ye manu mumu ne ebekunkum omo but ye mpene biem oba emuwa oba edi bone na so de kwa abonten efie mpo de ene normal yes but o de kwa abonten ko din semfo a mumfa nkra no nyina nko back to Ghana omba ombesonyansa tap send de makatro use promo code ne ya adwenpan ne TikTok Becky TV ai search ubenyaye de ewo hono adwenpan TV so ewo TikTok YouTube channel no Becky TV bo adwuma adwenpan TV so de bo adwuma so atiase sai pepe dan da bi adwempan meka no kore e de akyerewo wiase so to pa na wo akora ba wiase na ya adwuma hwa akora no na sa akora no o ya ade bi na e de ekwa abonten na enya kyerɛ akora no nyansa mempo ba yese oba adwonso gu na so a ye pepa ye ntwa entwene papa na maame ne hunu nyansa ehu sɛ ya mpo ye ba no ya nya ba no life ama no ye tin na kɔ Ghana e kɔ kyerɛ ne nyansa na usua nyansa ya sad na ba me hu so ma ya ade double comment papa no ne maame no hwan ene ya ade akora so be kan ho a onso hwan na ya ade judge no so no wo ya ade na se wa anya ade abusua aburuchire ya mu ye ni enawo about time for papa no maame no me ya adwempan de ma twusu mo ene judge no mo ye best peace out odo mi kokro ma ba o na mpato ko edo he ma mi wo fa bie mo se me send ni ska wo Ghana maame na so wo fa send ni ska ni kwa so kokro na ma ye ne dey tina fe send there e kwa bet na me announce tap nka dia tap send na no so ye dia apo aba obia da no dugu no phone so na wo dey register the send ska kofi ayente na hwe sa na wo kwa bo ko trace ka extra man mesrew me kan fo tap send amount so you so iPhone and also betam no akọ App Store no download the go phone so Android phone so no akọ Google Play no download the go phone so mesrew
And I was send this also a mess now first transaction abel. Why so we have promo code? Once about a campaign. A campaign at a good. Yes, and Timpacho, Ubaguma, who Europe will 5 euros free. Before the some party for. Some couple taps and amount. Oh, America to send Canada, dear. Hey, mammy, $10. To Miss Now, man, how about one for say, and quite want to be a so pay. Pacho, who piano no echo. Someone quite wanting the man. Download is a sea at a fee in Pacho, not relaxing. No one's in Pio Quaponte. No Quaponte. Mammy, now, dear, I am the company said, first one almost a credit card and Kuma. And that dear tap Polar Mountain was a decam for a baby mobile. Was it who shoot no more bank card, which means register SMS Asɛm debt. I tell you, Yatid, to tap a bar, I'm a here for, say a Sunday count for Ghana. Now, rate no so a come, dear mamma. Miss Snow, make a farmer. Also, when you're may know about the power and tentum to Mr. Promo code the Bogum and Woodiam. I know 5 euros. Free. I know more Canada soon in US and almost bring up $10. Oh, say all day. I am a daddy for the only open. I ain't a tap here, come on. Hey, tap and Abusia, red to Mohene.